Na yɛka sɛ yɛ yɛasoma obi sɛ wɔnkɔ brɛ wuo, wɔso ho mpafe nam saa bɛ no a, polisini bi a wɔyɛ kɔpra, kɔpra o, wama asɛm no, kyerɛ sɛ bɛ wei deɛ, wode hyɛ no ataadeɛ a ɛbɛkɔ no pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Polisini a yɛse afei ne yɛafa no adwuma mu, wɔnnuru baabiara, abusuafoɔ ei, yɛse polisini, wakɔ akɔwia motorbike. Polisini a wɔmmɔ ban, polisini a wɔnhwɛ sɛ akorɔmfoɔ, wɔnom ntu nnipa ho mmoa, nnyaa nnipa ho wɔ ɔma yi mu no, wɔno polisini no, wakɔ akɔwia motorbike, yeah, motorbike no so, nyɛ sɛ abɔnten so o, police station no a wɔwɔ no, baabi a wɔyɛ n'adwuma wɔ Kintampo hɔnom no, ɛne ɛse motorbike esi hɔnom, Corporal Christian Agyebu Aten, watumi afa moto no nwaa, wɔde redwane. Ɛna wɔn akye noɔ. Wɔn kyee no wieeɛ na aprosifoɔ mpanimfoɔ se yɛnkɔhwɛ wo dan mu a, wɔn kɔɔ hɔ abusua nyɛ agorɔ. Atuo ne yɛse ɛgu prosini kɔpra yi dan mu. Atuo, mmoba, ɛna nneɛma a ɛka ho. Wode bra Facebook, YouTube na fa w'ani kurutua wisi a wo hwene sa ntɛm bɛhwɛ adeɛ. Prosini yi dan mu no, wɔbi nim sɛ hɔnom ewii wɔyɛ wii factory o, sɛ deɛ yi o, yɛse nea ahabanmɔne ebi nie. Ɛɛ, atuo, ebi nie, ne makyese, nneɛma egu table no so, wahu nneɛma egu soɔ. Makyese nie, ewii wɔ mu, ɛ, ɛ, nnuro na wɔkekakeka bɔ muo sɛ yaa. Na mpanimfoɔ kyee no no, ɛna wɔn se, ee, ebi a nneɛma wei obi na abɛgya agu ha na ɔkɔ. Eti yɛmmisa Kɔpra Boateng. Yɛso bisa no sɛ, ɛ, wii no ɛyɛ wo dea? Ɔse, yɛsa. Wo bisa no matches ɛyɛ wo dea? Wɔse yes a. Wo bisa no tuo no yɛ wo dea? Wɔse ɛnso yɛ me dea. Adeɛ bi a ɔmo bisaa no biaa wɔse ɛyɛ me dea. Motor bike no so wo wie ayɛ? Wɔse haa me wie ayɛ. Enti ndɛ yi baabi a asɛm no mpaninfoɔ de apempɛn so aduro no, prosini a wo saa berɛ yi a IGP a wɔhwɛ akyire ani abere ne ho ara sɛ wɔɔte aprosifoɔ din mu. Afei na kɔpra so deɛ yɛse ɛ ɛ bɔne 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 ayɛ ntim sɛ mma. Yɛnkɔ nwoma so ɛ, yɛn nsɛntwerɛni Wiafe Akɛntɛn ɛna saa ɛ mfonyin yi a ɛdeda hɔ nyinaa ho nsɛm nea aka nyinaa wɔ n'anim o, Wiafe e. Akua. Yo, ɛ, Wiafe wo deɛ Kintampɔ na awɔ, kɔpra yi wo ni no? Ae, kɔpra no menim no kakra sɛ ɛyɛ aberante a afei na agya ɔhyɛ ne dwumadi ase a ne uniform ɛfata de yie paa. Ɛɛ, sɛ wotie ɛ, nsɛm a ɛreba fa ne ho a, nea enti a mibisaa sɛ wunim no no, ɛ, nea dodoɔ no ara de ba, oo, wɔtaa gyina babatɔ kwaa so. Yɛse ɛneɛ wɔgye one Ghana, wɔgye two Ghana, wode ma no ara so ogyina w'anim na ɔrekyɛ sika no. Ɛ, ne ho asɛm wɔ kuro no mu te sɛn? Oh, sɛ asɛm deɛ ɔba ne se a, ɛwɔ sɛdeɛ obiara bɛtumi ahu no anaasɛ bɛfa aka. Ɔnto sa asɛm wei bɛbaeɛ no, na yɛn mu binom deɛ yɛnya hu wɔ kwan bɔne biara so. Na yɛnim sɛ polisifoɔ daadaa dwumadie yi ano mu bio. Na sɛ wɔkɔgyina kwan so no so no, ɛnyɛ wɔn nko, ɛyɛ a na ɛyɛ polisifoɔ no nyinaa na ɛkɔ. Nti wɔn kɔ a na ɔno nso ɛkɔ bio. Nti sɛ nyɛ wei a, nka asɛm bɔne bi ani hɔ a, wo a wowɔ temamuni no wobɛhyɛ da ate afa no ho. Na wei na ama aba abɛda adie sɛ agya sɛ na suban no ɛnsɛ mfata koraa sɛ ɛwɔ sɛ nka wɔde ka polisi adwuma mu. Nti wo ne apolisifoɔ a ɛwɔ Kintampo atwetwe nkɔmmɔ. Wiafe, nneɛma no yɛabobɔbobɔ bi so, nneɛma a wɔn sɛ wɔn kɔhuu no wɔ ne dɛm, ɛne motorbike no, wɔn se kwan bɛn na wɔfaa so a wɔwia noɔ? Ɛno na sese ayɛ nhwehwɛmu na ɛnam sɛ wɔkɔyɛ polisini na nsɛm no deɛ amanfoɔ kɔ a ɛsutu di akyire wɔ kurom hɔ nti no wɔn abɛpagya mu a aba abɛduru regional police command a ɛwɔ Techiman wɔn ɛna agye case no edi ɛnɔɔma a wɔn keka sɛ mmisia yi wɔn ahu wɔ ne dɛm mu nyinaa no ɛno deɛ ɛnokora a ɔno ankasa polisifoɔ no kyɛm sɛ ɔno agye ato mu ɛnti sɛ wagye ato sɛ saa nɔɔma no nyinaa bi te sɛ sɛbio ɛɛ ahaban siesie no mu a ne nyinaa kɔ akɔpiepie ne dan mu no na kyerɛ sɛ kwan bi so no odi fo wɔ nneɛma bebree ho nanso no ɛnam sɛ ɔyɛ police officer na mpanimfoɔ a wɔwɔ ɛɛ Techiman a ɛyɛ regional police command no no ato mu nti no wɔn bɛsi ɔno a wɔn ahwɛ investigation no afei na wɔn ba bɛhu sɛ Sɛbio, ɛyɛ obi nnoɔma a ɔno ɔnyɛ CID ni nso wakɔ akɔgye a ɔde yɛ hwehwɛmu anaa ɛbaa sɛn ɛna saa nnoɔma nyinaa atumi aba bɛwurawura ne dɛm na ɛnyɛ bia motorbike no koraa no na nka ɔkɔ akɔtena so anaasɛ ɔkɔ akɔtɔn agye ɛnti afei ɛna ɔmo nso asan so ɛyɛ na ɛnkyɛ ɔmo ba bɛyɛ ho ɛɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamu na ɛɛ nhwehwɛmu baabi a ɔmo ayɛ adu biara so no ɔmo de ato dwa saa berɛ yi deɛ deɛ ɔmo anya dada na. Ɛna wɔn anya asɛm no wɔn afra aba abɛduru Regional Police Command foɔ so anim. Ɛne awiafe nsɛntwerɛfoɔ nhyiamu no wɔn wie yɛ tɔɔ fam a yɛretwɛn wo na ade aba efisɛ ɛɛ prosini no deɛ ɛne yɛanya ne mfonyini wɔ ha sei prosini a ne yɔnko prosini akye noɔ na yɛde abankaba gu ne nsa na wayɛ n'anim sɛ dwoo ɛna ɔgyina hɔ ɛso ɛɛ Nneɛma na ɛtaa ne dan mu sɛ yie a, sɛ ɛyɛ korɔn bo, sɛ ɛyɛ de okwaku. Oyi no. Hwɛ n'abasa. Woyɛ police arrest police. Wiafe yɛ da ase papapapapa nti menim sɛ polisi ni ehu wii ɛwɔ ɔdan mu na ehu atuo wɔ ɔdan mu a wode yɛ nhwehwɛmu anaa nea ɔde yɛ no akyɛ. Ɛɛ na sɛ wode yɛ nhwehwɛmu a wɔ sɛ ɔka kyerɛ mpanyinfoɔ wontumi mfa wopɛ mfa nkɔto dɛm saa na ɛyɛ nhwehwɛmu. Wode wopɛ kɔto dɛm deɛ a wɔn nso deɛ wɔn pɛ bɛyere wo. Wei no menim deɛ ɛka no ɔkɔdi polisi no bi. Wo adwuma ayɛ yɛnkɔ yɛnim.